information no ye shimu kanana ye hwese sa entro ne mfuturo na da bia amanfo etugu dodo nani no ye be hohoro ni nyina free honomo esan se oman bia wo emra ebo oman no ho eban ena wode emra no to nchen a ye wo nipa titiriu nipa kuo ene de broni be fa no broni be ka ne state institution a se oman no se wode emra no kra to nchen a se ye boss hade no ho ban esan se esombo ye dan ema oman no ade e da ho a nipa dodo di so mfa so de fredi a ye fre bibi natural law obo ade nimdie mu no se wan kasa bibi kasa kire o se sa ade we se obo ho ban because udi so mfa so enti said ye misinformation any disinformation gin hini wo oman Ghana mu no ye dia ye wa ne krobia sante kotoko hene enti ye nhwe se sabi efin nkekawa bia no obi abetena baabi e dia ka no na de etie nie wo hwe ewiase nyina de yenim ne se ansa na obroni mra ebeba no na nananom mra ena na edi wiase so na broni ba ye no no be ye ne se odabi ma me mfa mra we ma me hihye we say who read things fall apart ya was say brother white missionary invade Africa no omubuta ne say be spread the gospel and so say na gospel na chi no mu be wia bibifo enti ono no kanyamsam kiro no de mra to ho o kanyamsam kiro no de mra to ho ofom ne mra na no de age ade afiri nchen ofom ne mra na no de kakra o de ne mra no ebe wia anoma ye den afiri nchen saa na wo hwe kwan abrofo fa so ba Ghana hanom a pepepe omehu se nananom mra eye adwuma nananom bo oman no ho ban no omusoso de mra betoto ho ebe start slave trade we no ho den dodo yen suppress no we yen tin free ha we yen fan free ha enti manchichemu ni yawdie bi ye den ebe share omanfo ni mu eno na anyinia ba bedru nne a wo hwe obi otene ba bi a nani biri obi a wantwa ntranto no so a ontimi nya den angidini nenso ene social media beka ye ho abafu nimde no e konkan enti sa entro na e kakro no yan start an tete so a e bedru mre bi no wo so ano a enso enti kakra ye betimi a start ne say centroni bia se utie video ya muboye ya key point ya yewra e note ne down no se meme journalist ya eni kwan se meka hensem kosi se me ba besua sa de we no kre because yewra kasa bia o de krata ene kasa obroni so se opese owie bibini a fa se enwuma mu meboa because obibini parking kan obibini on parking kan be ma fredi a yenhwa hemfo dodo a da bia omusore a patapa ne manson ne ebufuo ne ahisem kasa omuka da ben na nipa natimi afa krata say me evidence enie ana say efri afiwe kosi afiwe no say ni na meyeye e na wo fredi a wabagye afri mi nsem bibi say ni ho dabi eye bosrem ka enti asema ye bosrem ka ne na eme won ase centronia wo akwa ntete papa wo besoso sa bosrem ka no so se wunya kwan na sa nipa ni gina wanim no okasa de di ka na se wu bisa ne se asema wo kan ye no unyina so ne sen video ya obo ye ya metisi ewure ka bibi se ni nua tachima hene ono kra de se de ase wadwo ne bribi atwam no o call Supreme Court say court onhwe no onka bi ma no na yewura sante hene nkrobia sabi ji nkrobia free ni nsa yes emra no de da ho wasem no esase de kra na wo de kwa court no be nya bride atie asem bia wo de baaye se de yewura tenase a okan no se nananom sabi se komiseni na bodam ni kra ba wa himfi a nyabre na eden le tie no don hwere ba kokra obedu wo ho anye de obeka asem ba ko a
ebeto tim ebeboa mo ahini akoso sanete sana court no so ye den ewo ho emaye enti say ye free the era of weaponry war akokon sekan na etuo ntokwa na say ye drew educational war and economic gains ya aden na wo fi se fredu esisi me a memfa nkodan court na court no nka bi mame na wo nkrata ne wunyina so a wo fi se fredu ade esisi wo no umfa nkodan court no ni enyan sentrofo mpanimfo a sebe omote afidie nkese so na yaso entro we so ni epu ama ye natiefo ebia obeka se ya ye wodem ha de fredu na me na adan enya but me ni fredu e kan na ebetimi de abufu akɔhye jokrack mu ɔma de so no de abo honorable enso na me ni fredu na enya o enti se ya wo se obi kaseti asantinti ya wo de nti wo be hyemu kena anase obeka wanu atum a ekokokoko a ebeba beka obi a ye sentrofo no ye pena ekita ye no obroni kire se ehu sene etuo because wasema obetro ana wasema obeka no se ama oman na nani amutu a e de basabaso ye na eden eba enti ansana sentroni betena kasafidie so akasa anaso obetro asem bia fa obi a ho no wo hwe se wontetie as sentroni no wo de be ye adwuma wo se hwehwem ne sa hwehwem biem ebio kosi se ubenya nokre na duru mpempenso bi a wadwene kire o se sa nokre we de me de to ewiase a emfa ohaw ne basabaso bi anya dai emma uko developed countries na bema fredia en central for no gina aban no so hwe se aban ne the good policies beba no omunu nso kire policies no mu ama omanfo na iden atiase no omu so contribute to the development of the country. Ubaga na hana ye central for no yedodo na no enye sa no ma na ye hwe David ye de abufuo ahisem otan nkontompo entro ena ye de eye yendada adwuma kwabra ye nyina yete oman yi mu yenhwe after COVID-19 yenhwe the number of Ghanaians a adwane free oman Ghana mu ni nyina ne sa ahokere wa ha na krona wo koso no so mu de ntro ene basabaso na tichiri krona enka wo bekɔ ho untumi nkotena ho enti se wo je wo man di na wo fi so oman Ghana emu ne ye wo aha na wuti ne mfunuma nyina ye den ehya ane na wo soso mu ama nokre no enadi enti se amanyoni bi anasa ohene bi gina baabi no de ahisem kan asem bi a nana wadaroma asem a wo kan ye no unkire mu wai fa unkire mu mame na me broadcast se woni nkire mu dia ene nana wadaroma asem na wo kan ye no emu oha me de adwuma enye yie nanso die ne ehu ye be friends entroni ni aka kire ne say hwe wo me no kankasa baako agenda ye aye enye me na me koma me hu me ko ama ye nyina enti fa ho jim emotionally wa charge wo enti wo de wa koma na ekokasa nya wadwene onyankopon soso boye na o se yemfa ya adwene ene nye bibia nya akoma obi odi akoma ya ade bia na o se ade kro no enu ntina oba ka so anya broken heart ya me ya na emesere no eni kwan se onya broken heart ene ne kire se wo kɔ odo no mu no wo de wakoma ne kɔ wanfo adwene ankɔ se wadwene dikae a adwene ne kɔye adwuma ne mawo ansa na akoma na bagye atum enti eni bibi e friend broken heart sana dodo ensentrofo no dodo na ayeden akwakoyo amanyoni bia ni suade hunu edikae ne se obenya tumi onya tumi ni wi a opa ene oye mpuntunwuma because enye dan fie na ne be den ebeso abro so ansa obeto atia no otu tia na bi aban obeba no kra na opa ode ne be den ode ne be court yenim dodo na hwese de corruption ese atia te se a yemfa dodo na anko court enti obenya no hotam ene yekotunu no okọ wadi mfie na abenya no ho enti amanyoni no tembia no o make sure say ninsem a o ka no entro ne do so sene nokre even in the practice of journalism crowd they say negative story sells me believe in that principle
A positive story and a selling more. Me mamo example. Social media a negative and a positive. A positive. Automatic car you drive a negative and a positive. A positive. Computer obroni de buy and a negative and a positive. A positive. And the positive no. A does also negative no. But enam say and central for the dwana ya kwadwofo ntino. Ni ehwehwe nsem a enye nokre. Ni ehwie agu ha ma dodo na pu abefa. Menkra mosom kire me say ode ntro nya wo ho a ode ntro bebo fom. Enti o start obra emfa ntro en start obra bo. Kwan a wo fa so a wode ntro be yie no eno a na de obebo fom. Be ma fredi a ye hwe amanyofo dodo na o ma wieye. Ne ya na ekokusie. Sebi ye na ye fa tro kra no ya na ye wa hoto wa asumdue. Esene ne wasisi adan bebre atoto cars etutu kwan ekire ni tumi kasa ne boso ni enoma bebre sebi ya no ma wieye no areho. Etosu mienu. Fredi a ahensem politics ya ewo mu no hu sene democracy politics. Ahensem Ebra kan se mi say ahensem a mansun ni mo no enya ahensem because the more mansun wo mu no the more yesua de free mu. One example nanu ya de si wo Ghana ye parliament yi sa wo hwe penchen ba ye ya ye mududo na no yesua de free mu ba dodo na so be fa ntro ene otan. But the AC nyina no broni friend president dabi ebi sa sibie wa enyina so ben na we na esi ye no ye de to ho enti e bekwa kofa sa nyina so no ne e de ahwe ne aka so okay ene ne asa abai ye ni se ya se ne be ye no enti wo ye nsentroni a ade bi e be sibia no wo na ese wo to bo ase na wo kyerɛkyerɛ e ma watiefo e de e famu aba na nye se wo na abesusumuja enye wo na abekeka ejagumu na wotwetwa mekan me se ahemfie bie ni asantemantem ha ye kira atanie ye kire se kodi pani bia eden atem de miminim ne se ye se amamre fie de ye mantete ye papa ena wo sa concentrate adwuma ene so ye sa mantete ye papa enti sa two institution yi na so wakwa akogye ntete ye papa denti na esa wo so camera si wanim se mi kodi pani bi atem. Enano dwade ya eye nkwantanan so ye host bema Kofi Boache atiefo no mu ba ko freye ena yisi maame no ne wo ye wo ho no ye ni nye ho wanhwe ode basabasa beba na bema Kofi Boache bi san se mesrew ka de ba ko pa yisi maame no wa ye de basabasa yo beba se ye kese na brante ni twa no ho na wuhui wunim dada wunim ade na ubisa me wo na wo ka wasam na me na me improve ma de wo utirimu me maiden mahu ne wo utirimu enti zen concentrofo ni nyina gibre se wona tiefo eni mpanifo omunya kwan ba omanim omu toto omano se ya migidi senko bia oba kasafidie su bia no obehwe na no kasa yi ko behwe na no kasa yi Fredia mumma me video ba ko pe a yewura watena baabi say me twa afabono so video ba ko pe sei ebi ni ho mia me o me noma mafuo dɔɔso enti eni kwa se mani di mafuo achi ana be ma Fredia minim se meti Kumase ha mi wafuo wa hafo mi wafuo wo kwawu mi wafuo wo Techiman mi wafuo wo Subiri so mi wafuo eni kwa se mani di akire na me hwesuni na ohwemafuo no so no oye afuo ne basabasa na me kwakọ yensiesi a osimi twafa me hwesuni so ehe ne eka no na me hwesuni na beka se enam se mafuo wura ne ho odin se ne minti munka mi ma me ne osisi me na wo nsentro ni no waso asem we mu na o ka
shimu kena edi tu wiase se basawaso ya nemra Fredia wo de wo ti wo ba bi o wo na de ne wo de a ena de ono hwe so ama ono se nya wo de a enti ono na eso kirekire mu de enti enya ne de a enya wo de a enti se meme kama asem a sabio entokwa ne ni ntwifa so no eye den Century bia kasa yes Ghana how de fa kese na ye de sobo no bebo sante hene ono no ahwe na bibia nkoso ene de unim se sante ni mu odu enya na ate radio so awotan no enya na wo boa ma sebi amanfo kasa fun etre efie no amanyoni na wa disappoint o no wo de ehun frustration kasa tie obi ote ne baabi no man no yebu akonta kire sante hene wo ye nsentroni na se wonim se sante hene mu odu a de sese wo ye ne tie ne yie ma amanyofo ne ntia se ye nika mo asante hene ho ban ye mo asanteman so ho ban esan se uridi abakwasem a etwam nyinaa twi bia ye redi ye bia no abakwasem ne ye asante na no na ye dodo na nso ahia da bia asante aye sei da bia asante aye sei asante na akwa ako ono wa abakwasem enti se wo so wa abakwasem a tro na o twetwa mehwe video bi ababa wa bi wo ose owo Kintampo area ho na ne papa so wo abakwasem bi a na wanwa se ne nana na wanwa se ye ntro nto enwuma mu ma Ghana fo nkenkan na abakwasem ne sen na ne nana ye obofo a okọ ha no wo de da kuku asono maako 50 enti we yemfa nhye Ghana nwuma mu na Ghana ye nsua se abakwasem enti se eno no ni ho de a eni kwan so se ye ka abakwasem hwe sebi o otan hunu we ese se ye soso ana otan hunu we ese se ye soso da bi wo de ani se obesua de be ma fredu a wo tena se na osua asante abakwasem a edi bibi bone ba wa brabo mana Boa kra ma wo edi nkugo brewa na Dabi mpacho ye ka se wodom asanteman na wo som asanteman a wo na konsuo ma asanteman wo na bo ampese ma asanteman anade cha wo na be prakumase enra ye hwa afefede a ye wura sampa man hene okoyoye fredu a eye wiase nyina anim asem ono na asantema yi ni se onkosi ye wura sante hene anan wo dwumadie kese a na KNUST edi Lancaster Hotel minim die mu no die minim se nipa a ososene no di kaji tum so ososene wo ne di nachi ne suade no no na so wonsa okonya bia wa ma ubi ebi na nro esi ye no eye history enti se wo so batu we nyina gu na obegina ba bia ka se bono ya sorry na wada na wawu ni ede watu afiase wo sorry a wo sorry kwan be so ebre na wo ka se wo wa sorry no na asante sorry mfia hasan atwam 300 years ago said the ne wo hwe most of the African countries na the bronia ye atwam no afen na saa yen African countries no yaduru ho abafu nim de friend technology no ba bia bronia koduru no ni 20-30 years back afen na yen bi before no yaduru ho enam say bi before ye on koto suban watimi wakame maso na pre maso we ene enyina yen ka fom ho ba obroni nim die mu na ente saa me ne wo kasai obroni won hwehwe a the next 20 years waya to ho a ebesi esi a onim ne ono soso beye na odi atwitwa no ho Fredu a meso me ne wo kasai obibini wo the last 20 years mindset
de wo papa de ye me de wo nana de ye me esese me so me ye obi ti ma anya o de a me so me nko na me bisa se ne atwam no ese osoa didi wachi anasa wo hwehwe nkan kro na etimi di mpuntuo ene animonyam aba wasetena mu enti ebesre se de me ka no ye won sentrofo a omo opepa so omo be kasa ma asante ye won sentrofo a omo opepa so omo be ye nkyerɛkyerɛ nanso akade baako ahensem entisa amanyosem ahensem different from politics different from social issues ye kamu nsem no ahensem ye ben ahemfie ye ben nananom ne yesua na otenase na wo kyerɛ a wahu sɛ aha na meka no me nsem na meka kra no word we na ese me use asem we na ese meka say na me bɔ me mu ase say eno na me hwa abrantie bi owo nkramantemu na ɔkyerɛ efia pokua ebra oba nananom anim o manhia hanom no ne na esese oyɛ kra nsan na waduru hanom enso yenya nsɛntrɔfo a sɛbe ye support efia pokua so waka na wo wi a o se amanyɔfo ne bɔ ɔman ne ntie sɛ ye wura santen ne frɛ wo mu no kasa kyerɛ mu ne de wo nim sɛ ye wura santen ne mu odu enti some misinformation ne disinformation ye frɛ no propaganda no media no na hwema sa nsɛm no ye den ɛkɔ se mu fi se politics amanyɔsɛm a ye no ye be man ntro agye hini wa amanyɔsɛm mu a enya ahensɛm se ubeye wa adwene se ubeka ahensɛm a ene start ne sua chieftaincy act usua chieftaincy act na se de obi tena ba bi koka se yewura santehene onye king yewura santehene onye asantewura no yekumase wura uzase santehene woye manhene uzase santehene woye kumase hene fedua asem we no ho wobeka se wutwa ntrato santehene so enso wona odi wachi na wudi o matem esan se wunim de onipa bi a wunim de ede woto ade ano no wo na sese wo direct omo di wachi na omu so nyankan kro papa na se wo de ntro ena edi omo anim na da bi omo boje oso de ena wudi o matem de be kan se wakosesa sankwas so mu na eni wachi na da bia wutwa ntro a wona bo age wo so oba santimantem ha ente saa ahoho e baga na ha ahoho e bakotokufie ha ye reni omu di nkomo a eye partnership and connection so be connect Ghana ama oman foforo na oman no mu no mapa no Ghana edi so mfaso eno na asante dwene ho say asante afri asanteman mu asante ye Ghana. There can never be a Ghana without asanteman. Se ubedi atem, se ebeye wahi, se ebeye wotan. Enkosi se constitution no wodi be court. Ama court beje tum se wasem a wo ka no edimu. Enti ne yenko ne yenkohwe ne yenka nkire yewura asante ne se onye kin. Fredua, ye kaso obi ye kin a ejina noma miensa so. Die di kai se oman na nkasa ye ni mampeni na traditional system no ene hwe saa oman no so ana se ahennie bi a oman na gie atum se ne territory ne yeden eso enti ye ne kingdom a eye yie ne etwato eye se saa kingdom no ahensie no ana se saa kasakuo no ebekọ akon na watimi agye nkofo okura eden abeka ne de ho na nimu ayedu nimu atre bema frewia yenim say asante yeden ekọ akon. There was a kingdom asante betwifa no so ema ono so bede ne ho ode ne ho wie no osa akọ akon agye nkofo nkuro ene aman be share na se asante bro Ghana so asante goes beyond Ghana.
enti sɛ wotena se na aka sɛ asante nyɛ kingdom a na wopɛ sɛ school na wokɔɛ ne ne wokɔsuaeɛ from 17th century when there was an empire. Remember Fredia, in the 17th century no, not the Ashanti Empire no, a most popular empire in Africa. The Sundiata Empire, the Songhai Empire, the Ashanti Empire. It was there. Who empire no way? And to be fa ya mu meji din kese we nto ho. Na wo mfa dako ehisem ne abufuo nti emeka se bibia sa ani ho. Wona aye kuma o. Wo don say tenetene de o tumi no so say wo ya amebo. Wo ya amebo. Na da sa nipa kron be je atum say ne ye nko no. De na beto. Muma ye nyina ye ngogo ne ehwe wiase afa na nyina ana Ghana ha kasakuo be na do so na asante. Uyi asante kura to nchen a yenhwe kasa aka omusudo omu ho adom asante. Enti ama asante mu duro no eso yie. Se wotena baabi na wo se ene metene me nsa wo asante so na asante se memfiu na dako kasa oke ne mefiu a yenhwe ne ibesi. Yenimaman hene a omode asante court wo sa nsem a wo kan ankosi aga. Ira sante hene se onka asem wo Ghana ha ma court bi anye dai enye na no nsi mone da. O kire se oye kandifo a ansa na obekasa no oye ne hwehwemu ehu se asem a o ka no emfa fin ne basabasa e bi ama oman no mu. Na wo soso be ma freri a wo soso wanum nsem a wo kan nti wa wo mfere. Oh. Nti mesre me nuanom sentrofo ewiase ekɔ nanim social media bɛka ye ho asɛm a bɛka to social media no ɛbɛda ho mfie bebree hwɛ sɛ wasɛm a wo ka no ɛho te sɛ wayɛ sɛ wo bɛka ahensɛm a mesre sɛ bopine nananom ne sua abakwasɛm na abakwasɛm de enra o enra okonfa no chia pen so no ne yemu bia ni ho a ya wo ye enam abakwasɛm nti yenyini aba abɛden abɛkenkan bi bɛma fredi a sɛ nye no kra aden na sa abakwasɛm no yeso mu abeduru nne wo sɛ nye no kra enti wo de na ye no kra fa bre ye begye atum ye bɛkan enkuchi sɛ sa asɛm no bɛba no mesren sentrofo sɛ sa moguo no ene otan no eba yensemu a yentu ni nyinaa mu ne ma nokre enadi yenka kasa ho tie na ye nyinaa yenhwɛ sɛ ye bɛboa aboye wura santehen ne ho ban na aban ba aban kɔ asantehen de ɔte hɔ daa medamose yo programs manager Fuseni Isa Opemsuo 104.7